Nana mo kwiafo wondo koko wo Asenkyem e wa Asante Akyem North Mansinimu e wa Asante Mantemu se koko mpanimfo ene wona wonsam obie no won mesi eye koko processing factory e wa Asante Akyem North Mansinimu fama wo mo se be ya wo mo ekotwa no bae no no mo ba wo betimi asiesie yie na watimi ato anya so mfaso Adom kase etwaso ya kazmi amika se nyina milo me pepa enso awo kwa bontia kotokora ntimento ke sesa ban me factory bi emwa ye wahalom emwa Asenkyem ili ya henyina Asante Akyem North ha ya Asenkyem titiri aha ne dokoko ka say etu ekoko adwuma no ye benya factory be boa ya metimi ya adwuma no yie emenya adwuma no mwani gene nya so mfaso te koko no mtokokora sika no ema se de epe no it's a factory ha de ye betimi ya adwuma actually no I say ya say koko to ne na ye basa the factory ha ne kakrom ti koko mo le ba fi se obenya sika ama do ni ye bia o de ya mamu anso be bo okuro nyina so benya adwuma ye ti se se mo fam na be boy